Wabukundi Dandiasu. Wabukundi Dandiasu. Ebra when you play the Jajua. Jajayano. Jajayano. We are Monsieur. Ebra when you play the Jajua. Ebra way, Ayabra, Yadini. Jasuno. Now we are Monsieur. Kawanutum. Ebra more day and Abba. Ora. Dimeti. Wait. This was him. Which are Mamma could do back. I'm winning now. A bobber party didn't win. What? You go do? How did you go do? What been papa? When you say, and what more we are saying now, I dear. Sebi. When you on for only in your head. When you put on with the dear, we are saying, any appointment, any appointment, a capa of preco. Men are the BM Garden. Na preco, if you say me, Uncunia, say, I dreaded that. There be men or men, you are maintenance you. You're wrong, so I at the chimney. Dear woman to you, dear woman, Sam, men special. And a man also sooner, say, men, you are maintenance, a cancura, maybe a lot of now, appointment, when you are that. For two men who to say, it is man penza. Otin Yami, and so Miniano, I'm the bitch. They were can't over fantasy be a me did you at them. Now, soon came through home ban, Preco. And Yanka Katua. Do very good review. Send me. Do very good review. Wabusha, Aya, Papa. Nanapia. Oh, do my father. Traku. With your message and how Mamissima, many are greedy. Oh, Mati. I do. Any Odi get why? What? Get who we are make train. You could rally and I said, why? Also for Jolly. Let me be I make train with you. Why? Martin. Who got it? Papa. Ade. So we. I don't come over. And I don't try my mafia. Baby. A child, Ned. To see me free and fear never. Now, therefore, Naimun and yet. Nana knows what more sweet. But send me free. We'll be young one, and I saw better one another once here. Therefore, Yadi or Yadino. Send another mamma move. Ade. A dear dinner beating my affair. Papa, I'm dear. Dear Potina meeting me. Send an animal don't was it. To meet me, be found. Papa, I say, Cree. On my comfort. Ti bibi a ti say no. Me dear, come dream one.
Kamu bombini no. Sibia na nano maka bibi achire no. Afi. What to one amount? Sansa me dear. Yemi hu no. Say therefore beto another no. Also say utimi ebopi no ma konfo na mototo niema yi a obetimi asa nyankwa se metie wi a emompi no ma konfo na mi mpusu no na mi tie mfi ono so ade wo de wo ka asema eye ho mama mi ye mahye me na wa so ntimi ni nana no nkasa papa me de ichire ena nana no eyi achire me ase mi tu ho na mo de mi tu mi on my comfort. That's all therefore that bring me. Baby everything yes. Ora. And penny for say a dan was. And until I'm about beating a cocoa. Na you put out canoe room chem. When you miss our papa no wedding comobi. I was saying him a mean who ye. Cause it's a near mammy dim and near who no. Say wafum nananom ena nananom abona hwe nana nkomo dem papa ne mudi na nkomo ben sana o susu se bia na dane bia chiro na migusu ameka se nkomo no eye nkomo a eye ade a waye a ama nananom obufu hyew aba ne so kozi se niam amedi mani hunu no me hu niam yi so mu daseboa wona ne babema a wo ben no enti ebi kura no wona wodi asumsam komo bia sabi ontimi mo maame amane na so akose wo ye bema wo no obetimi aka kire wo amay ko fo adaroma e ba pa ne mindi komo bia tisa ay asemo tebia wo mu sesi ya no nana no bofo hyew na aba no so na nso mentimi huna de pote ya waye na semanya asem ne pomasi bra na ma hunu ba bia ne mpempenso no efiri a eba mentimi nso ano nso ma ne nyi anu nti na ma mebusebusa we no nyina ne sere wada kosi se empanyifo se obofo ni nso ba wi adogotira anko hoho ye ayo papa ayo waja sabi buru sabi nyado oni ho a wona usi na nemu enti so am kai na wan kaka utirim amama pass me pomasi bra asam ne beda wa wo so mesere wada bua me na me mo bia ni ho ni o ha kama ka chi ani ade asam na asie yi na me kan sai na me ye ne sai na yeye mate bibia ni ho a me nhyɛ kone koda dwendwene ho no se bibia nso ba otirim na se wo kai bibia wada ama braso ne so betia me naso ko se dia mde mani ahu no enyai bisrew pa dia nam wiemu ba no enye dim akomansa kompese chia o mene suno aliye ni bi fra Hey, yani shuna wotin ja. So, oti yare fo na oti nisua na se kire wo ho. Ne no fra bonti so be yare fo so di nisua ba, eno so na se kire wo. Ye wo kire nyina ne se wo bobo nisua no, e di atwani wo. Ti chai, eno ti na konfo ka se. Ti nisua ja nyesu bre ni sambe. Chai. Wati boni won nsuo na wo so no so behwe no ba de na obe ya de jase
nti nipa wɔyɛ me nkɔmmɔbɔfoɔ ɔkasa gu m'aso mene na ɛyɛ biribiara na britiawa metina no kasa da hokagya ase ya osi binti ne suo osi me nsu mu na nanu mo so na make a chon ti de so mo make ho me bobo no mo peja me kunu ma me ti de make no nti de make no misi ensu mu no so ne wase kire nsu mu so so ti mo peda hoyi obeto no ne obeto no se wo ti se na nanu mo ti ase ti a ne obeto no konfu wakapi ti jai wati jai nsu no pawno nsu damo na nanu dam wa hina aho me ye so oni raho wakuma no wadwe ka bi betwiro se nipa wayare da ono ye eni ne hu da odi a o me no carry kosoro jesa kumaneti so en koso Mese ona makonda ko hejiri why nyone nda so momofo so ko wema yo hu nyina no beka ke kasi wo mu on kanti esi fi e hu si wo no bibia ni ho besi wate bibia nsi sunu si da kwa me ho ye nkura na kuma to me e benya na nu si bia ye kokko bia kote kokko bia si na sani kan tuwe na kan ne ma buto me hu nkura na makuma to me so da wo dinji me kese ahụ to baba do abusiafo frema ya sentiawa nyina gina odefo ya woyare se binya no na yare sa na ya fa ne ntuma pefra ma konfo ni kuyeni na mama mi nyanti yese adoma chadi egu ahodo eye ade na wo omuso oduma kuma cha omade a se omko benkuru mu a fitima na odefo na yaresa e ho kuma sibre tenri shemu ye shie eye ade twatwa se be ya odefo e be so defi ya de empaso mama konfo kontire ye de to anu mutu medase na ye mfaso me wo faasefo de kontire kan ne kwa so ano na kan wo kan kosie nyina ne se sabia buru sabia nyado ampanyifo se wo panyina wo tena fie man kwadawe na nka no ye bu na nkawe fa wo ka ho na opanyini so ntena fie ma se fiamfo eni bo a ekotirim oso o man ne mo a utimu bi ni senti bricha kasi abokurai dia besin sawiam ama samketie aba beto ekuri su sabi ba kofo ensan so nyanya ni kaka munsum wotumi munsum wadoma chade maya mafam die mene me konya kati akasa maya amamre ni amane bi esefata nanso wiem budin minyanu yi na minyam waye bia madama mimu wanimtia menya hantan menya homaso enu ntina mema mokwan samonsoso yodoma nkoma de adom ho no musum nkasa mo nananom ho
Mommy, Timo Yamenenka. Momon son Kabibi. And Chirami. No mind be ya. A yena. Wonsum, and nipa. Munam Yamen Moncasa. No monson can be binchray. Pia. Sa. Na antoma ananom di antom ya. Ye dituma sen yese. Sa pepepe. Ni sen fata. Sa ni ere. Na kuri enye son faso. Wakasa mama kuma tomiye. Ene yensi mo kwan. Monsi bibi nkyere ye. Yo. Nana, wadawuma. Adwobreo. Wone wan? Na wan na tonwo. Wadawuma. Bisa hene no. Ni pakura me. No. Ni bisa no ni ofane me. Mesu ko yase. Adwobreo. Nana adwobreo. Whatever. No could be wumbiaka. Mpanyifo sɛ obekum kyerɛ mu no odware sasaduro deɛ ɛne gyaa no ane fa na brante kwa nanti kwa yase
ana fedie so ne owo de fanyina mo wo aya enu anado suma no bowura wo mu no oso waton what therefore na dia de na waton ami hu no kura bi ewu Jasi na di na unim hu bi na bia na na kan. Ala mo yete ho mpentin kwai. No he kai di. Ko si ya ton. Ne nya di dia. Asum. Ejananta chie sotu no na dru. Perfect. Oh, no, no. Mumla na misuro. Oba fefe. Adan. Yenye udifo. Se me nemu baby, am piem so preocupante. Essa na ma me machina. Yes, sir. If a chichi neighbor. Enye npa bonefo. Na ye pekomi ahem. Eye baby a na himfi wo. Kroma ahene. Aha. We dey nyese me buma nimti o. Me nemu baby a, me timi fa mo nko me hene ho no mo sa ma. They are afraid of selling us to the king. Let's have a word with them. Maybe they will. And a pity truth. Bio, one will be in Paponia, what you have noticed in Paponia. Sabenani. Sasabi. I had the Bonnie Bianca, a beer in Crodua, your trying, a Bianca Duomboni. There's so be a teen, and a pay a bonnet a day. Chessie a barn as you view. Tiasam, won't you be an hour? Nene. Na ho no mo dia, me so mo ahemfie. Ti. Me dika mo ni mechina. Me fa mo nko. Ko dia chire wo kwa hefa. Sai free e chine de na fa, wo so mo ahemfie. Ah, what's the saying? Ah na ya ho shese. Ka to sa bo no nya me hwe. On your way. Go down. Huh?
Damasi bebree. Jase. Era. Sɛbi ebu sɛbi anya do. Akwanso sɛm denti. Na wote ntɛsuo tu nsuo ni a aboa ka ban no de sen. Ɛde wa begyina. No bu sɛ on kwanso. Mo nante se. Obi na ɛpam mo ma apɛ bi di o ma hye. Yo, sɛnɛ iwe se Emma sɛnɛ iwe ɛsɛ sɛ wona. O Jase transi na. Yes. Yɛde hana wonante se. The king is making inquiries of our mission here. Tell them that we're looking for artifacts. Yo, Mira. Yɛbaeɛ a ɛnyɛ bɔne kwan biara so na mmom bonifitɛɛ yi a mene no ɛwɔ ha yi ofiri ɛyɛ asuagya ɛna aba na ɔbaeɛ no ɔmmoa bebree a wɔde ɛreboa ɛyɛ nkuronkuro a yɛakɔkɔ so nyinaa nti aha se nso ɛyɛ bea a n'ani agye paa so ɔpɛ sɛ ɔtumi bɛboa ɛyɛ kuro yi na kuro no nso ɛpagya nti ɔwɔ mmoa yɛ a ɛyɛ mmoa papapaa na mmom sɛ ɔbɛkɔ na wobɛduru na wonya biribi a ɛbɛkyerɛ sɛ ɔba bɛboae no na yɛ sɛ na wama kora mpo a na kɛgye ɛna ɛhɔfoɔ kɔ bɛdwen sɛ ɔboa wama ɛti sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛnya biribi a ɛyɛ tete adeɛ bi ɛde ahyɛ anan mu abere a wɔreboa kuro yi no ɛne adeɛ a wɔrepɛ sɛ wohwɛ nkonnwadan mu akonnwa bi esi hɔ no a momfa nyɛ hwee ebia ɛso nhyɛ da ni mfasoɔ bi esi nkonnwadan mu saa na ɔkɔ a si bi a ɛteɛ no obetumi de gyina so aka sɛ bɛbɛboa wɔn mo no wei na ɔmo de yɛ dɛn ɛhyɛ amanan mu ti yɛbaeɛ a na kyerɛ sɛ yɛnante se ano bɔne biara ni. Ewa ɛsɛmpa. Yɛsɛmpa yɛ. Ewa sɛ ɔmo akɔ aba. Oh yes. The king welcomes us. Thank you. That's it. Ewa. Me kesen ne kakra. Nka mbusa sɛ sɛsɛn deɛ ɔmo kyerɛ no ɔmo wɔ ani san sɛ ani na hɔ man sa. Ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ mmoa ɛna ɔde ɛba bɛboa kuro dua yi. Yɛ mmoa no a wɔde ba no ɛnyɛ mmoa ketewa. Yɛ mmoa a daakye ne nkyirimafoɔ nyinaa ani bɛgye ho bi. Na mmom sɛnea ɛbɛyɛ a ɔkɔ a wɔn so nkɔ no nsapan na nkɔyɛ sɛ bɔ no nkɔ na ɛba agorɔ yɛne na ani agorɔ ne nti no sɛ ɔkɔ a na ɛyɛ nneɛma a ɛwɔ ɛyɛ nkonnwadan mu kankan ne nkonnwa yi bi a sɛ dwa bi a na sɛ adwa bi a mogyidi sɛ momfa nyɛ hwee no na mode no nso agya no kwan na ɔkɔ a ɔno nso anya biribi de ase ne nkɔɔfo na daakye bi no ɔbɛbie mu a na ɔde deɛ so paa kyɛn saa nso aba nti bɔne biara ni. Jase. Widi sɛ deɛ ɔmo si ka ne na kyerɛ sɛ ɛne abi ɛne aba hɔ ne konya tuntum na ankasa so widi megye di sɛ ɛhwɛ nkonya bɛn mu hɔ no mu a deɛ wa hwɛ dɛnkyɛn bi a kunkumago bi a ɛne na ne sɛ ne na wo bɛhwɛ na wapɛ bi aba na ka pɛ mu wai nti ne tu ho na mo Ewa. Daruma nya Jase transi. Jase asegya bago no menya baako na aba Yo fatu right awo no go ni bai tell na wo kan ni wasi asegya no nya bi bago no baako mfa mo ne fama nya na ne
Very nice. It's very nice. Ɔsɛ Okay. What's in the name? Yeah. Say, Yo. Send it. I tell you for what. they are okay, and they are very happy for that. Please tell them. We can offer them 10 stones of gold. Send all can. Or say, they all can. Or patch say, is Kaukui. Obema, a year. Nana, a year and Pononqua it. Now, Mode Abubaku. Dad? Said that Jenny says, who are good at the man, so my scalp composed. What the others? Yasi. Wait, you matter. Abrante kwana man say. Some no kan. As a chairman no. Sa no kure. Sa no kan. Some. Is it no patch? Sap pepe. A year and pon. It do. No, so them. A cribity one. Hey. Yasi. Body fit have in the room. Be trust you abaha. Na adia sebe yemfa nyehwe. Ono se wo je de akọ. Na o maye sika akọ empodu. Asam na eda dodo. Na chese obenye bibi afirim. Enti eno amaye empodu. Pato ni. Se nya dia. Ya beje. Ompe nu ka ho. You are see a so. You catch a show for me. You're funny. Men are me, men, to say the mean who was she. Miss me Pemuye pa. They are requesting for 15 instead of the 10. Well, then we can do 12. 15 is too much. Or say, bet me I could do me. Era, but I was giving you. Wobɛtie ma ato ɔmo sɛ sɛbe yɛto yɛn nkɔ bawo ne adi bawa deɛ ɛna sɛbe wontumi nhyɛ me sɛdeɛ me mepɛ no yɛ wopɛ na abɛyɛ ma me nti koko mfa ne nku yɛdwale yɛn ho mpae ɔmfɛ nsɔ so a yɛn nso yɛmfɛ ma no bi ɔnye adeɛ ma yɛ ɔmfɛ adeɛ ma yɛ. The king is angry. If we don't add, they are taking it back. Send your children. Wasom. You do. Wasom. Wasom. Cribity one. Yes. You know what? Masan. Ayi obroni, man, ayi Skako say ya. Say carry me for kunyan ba ku be kan. Hey, Jasi. O sana na nko be tuntum nyina. Na ba kom di man na ska ojamai. De anyim poli. Wo ba na me hwe wo. Na say wo papa na aba. Wo de na otisun de anyan kam nim de be mai. Hey. Oi. Amma japade de. Hey, me akotom koton hwe na bo akodi ni hwe ma. O use kan we na hwe din no say. Ami utimi asampa. Mama. Onko kumaguze ni ejama wa. Ozuzi. Ko se ska sei ya bre. Onina. Ai. Yeah. Hey. Mama. Yeah. Bere se. Ntine bi wa ko tamana pe onchi so odi bi. Ene dia pa na odi koye. Asa bi. Dia pa na odi koye. Na me twena ho a menti ase se. Wo fu kuro maba. Wo so be yo men ya do ya. Na pe ko tam se katwitwi ya ma wade ne ko fa we ya. Wo ko se katwitwi de se de amaye. Jasi. Oye. Wo che ya de.
kɔli ama yɛ kra. Simsu kakra. Why? Ya se tubo. Ani simsu. Be mu fie kwan de. Ah, nana. Na so de boye se abamfo. Abode. Bonya da Roma. Ha na sikam se so eyende. The thing say. So empeni se asu jakwa so dankwa ne soma mankwa ne soma bankwa. Na jakwa dankwa bankwa ne amankwa mankwa bi tire won tam nkwanta no kopie wasi akwa. Na ne kwan so am. Ite bi adanche bi, yes sir. I don't know. The thing say. Mama si kan empono mi nsa. No dey power south sleep. Pato ho, papa bibi faye. San se empeni se you apoto ma na pe nti so de bom se de me kan ya. Na so ba mi say. Empono mi nsa no de. Pano to ho na me so meyi num. Sema na me na me so me de atom. Na de aka no. De atom ma hutu. So Odu en say. So ni wache wi nti. Dawo bibi ka. Oh David, so wache. Jase. Oh here. Asa wo ya do so de pe. Wani nso. No min kasa. So bo mi yensa. Nana Jase. O medi ho ya pa. Ano yɛn kwala asɛm saa na wonim sɛ nkonwadan nyɛ obia na timwura hɔ wonim sɛ ɔnyɛ de hyia wonwura nkonwadan mu aha ɔbaa bu ne nsa wonim sɛ ɔnwura nkonwadan mu ɛkyerɛ sɛ tumi bi yɛ den wogu nsa twa mogya no ɛdi atumi ba betena dem mo aha Jase na afi se broni kokɔ na adwene ne esua so betabri sika twitwiri die di amamu se mu nkyeni won fa saa sisi dane nko nim tumi ewu na no di kola samsa Kunji Jase oya o ka mo se ya kuma go na ebu a nkra no sikwa ne shine be ya kada ya shine pa ɛyɛ wadwen wadi nkwala asɛm ɔmadi ho yaw obi fum kuma obi mfum nya yɛhwɛ asɛm wei ɛho pomasibre sɛ bɛyɛ ɔdɛfo obi nya no toma pa afira na bikyi abɔ man yɛtuma so a Adre. Adre. Pachoma how? Oh, na ati say. Na no madum wo ye na so e. No madum. Na ewie de wafum mi mu pa. No kore e de fachem. Njalo wada. Nkafra. Ade di asem. Nkomo kakra bi ni mempese no bedi. Entrance ana. Oh, Debbie. Bepra kuna mbedi ni shiri yengina hono me mboni taw. Ese taw. Taw. Nya sententi ni ya. Boni taw e. Adwe. Ye de nkampese mbisa se. Therefore ya de. Se nka wa hu bibi afa ho a. Ka mempese nka wo hu. Wo ka kire ma. Isan se ma hwe a hu se therefore to for me. Minti kita minti jam. Nana no minim. Bensan nka samfa mu bio. Mpese hu se therefore no ne ho beto no. Anana no bede ne bone beche no. Ana se ebe nam bone adefo di yi so. Amanana no ba gine nko afire ni nsam. Ma hwe aben kasa famu. Mi hu hwe be meso ndaye. Na wakoye padi ni hu ni die. Pese mba be bisawo. E bia ne nana no ba yi bibia akyerewo. Nanka ye hu kwana ye be fa so. Oh. Sa asemi enye se me no so be bisa me. Oh. Adwe. So therefore ye na se o pese wo hu ekwan ya nananom de therefore be fa so a. E wo ma konfo mu no so ko bisa no. Na me abegusa me sa asemi me nka de na nkyerɛwo. Adwe ade ko ne ho asema na. Aha, asem bia ni ho. Debi na se de se bi wo sika sei. Woni se nu nye ni pa baako. Wo hu bibi, nso hu bibi. Nti bia ne nananom me ne be mekasa nkyerɛ ma. Bia wo de ba be kasa akyerɛ wo.
impo kura sɛ nananom aka biribi akyerɛ me a ɛma me ho kwan sɛ menka deɛ ɔmu nyina akyerɛ wo dabi adwene sɛ woayɛ ama ho ayɛ nwanwa kakra o dabi sese bi sɛdeɛ wɔsi wie ɔho yɛ woama ho ayɛ nwanwa paa ɛnyɛ nwanwa sɛbio sɛne woka sɛ wohu nananom yi biribi kyerɛ wo no na wonya twɛn honhom ebia nananom fa ma ebia ɔmde bɛba na impo kura sɛ nananom ayi biribi a afa ɔdɛfoɔ yɛ de ɔyare ho akyerɛ me a ɛno no nkyɛ sɛ mentɔn anaa menka nkyerɛ obiara asɛm bi sɛ de obusa me a wɔwei menya no yɛ bi ama nti dabi adwe wonkasa yɛ no wo sɛ bɛ asɛm no wo bi ne bɛtwa de yɛadanse wonkasa nti wo pa kyerɛ sɛ bi ma no ɔtoro anaa menka so wano ɔtoro dabi sɛ deɛ wo si kasa yi deɛ wayɛ sɛ mpo nananom ba yi biribi akyerɛ wa wonka nkyerɛ m wo pa kyerɛ sɛ woka kyerɛ ma ebia metim de akɔ akɔto abɔntene wonim sɛ menya hɔ yi wohu adeɛ wohu fam nti ɛnsi da sɛ wobɛka biribi akyerɛ m ama me nde atoma no akɔka no wɔ abɔntene ɛhintasɛm so sɛ bi yɛnkyerɛ mu nkyerɛ nnipa bebree nti sɛ wo so wohu fam a twɛn ebia dɛfo nananom bɛyi akyerɛ wo me deɛ mentimi nka deɛ nananom aka akyerɛ me afa ɔdɛfoɔ yɛ deɛ ɔyare no ho nkyerɛ wo nti kyɛ sɛ nananom baaka biribi akyerɛ wo ɛna meka sɛ mentimi nka biribi ankyerɛ wo na wonim sɛ me ne bɛyi kyerɛ ma a bɛnya nwunkyerɛ no woba ho bɛbisa ma nka mɛka akyerɛ wo memɛbusa wo woanya asɛm wɔ sɛ metutu me na akɔ bi fie kɔbusa no wo nto pa kyɛ sɛ meyɛ gyimifoɔ wohu adeɛ wohu adeɛ adwe wo pa kyɛ sɛ meyɛ nti me nante ba ha sɛ bɛbisa wo pa kyɛ sɛ meyɛ gyimifoɔ anaa menim deɛ wɔhwehwɛ firi saa asɛm wei mu ɛna asɛm no abɛbusa menim deɛ ɔpɛ sɛ meka kyerɛ wo nanso sɛ deɛ mekyɛ nya sɛ impo sɛ nananom ayi biribi akyerɛ me a wogyina wei mentumi nka nkyerɛ wo nti sɛ wopɛma kwan de w'anim ama kwan de w'anim na wogyina ha kyerɛ no adɛkyɛ wonya hwee nkɔ dase nso medase mama ho ayɛ nwanwa ɛnyima ne nyɛ nwanwa mansusuo saa mentumi ntɔn nanansɛm ɛhintasɛm nti twɛn wohu fam yi deɛ nananom nso bɛyi akyerɛ wo dase